Shay, Akokobata Netiapa na enkumba. Mami Adeni, mami Adenia, mami Adenia. Boni awuye, washeben kuma shenifa. Na referee say, Ochedi aponya kopona, ohata sorry, Ojewa mame, o referee peja wani jerate. Na Adenia, mami Adenia. Utiamia kume, wabome, abremisu. Eti wuti di pase, ayame mame ne wampa, mame, ate, au. Ye, abia fofie. Ye, ya wa. Ye. Ya. Atio. Ya wa. Na ho ye. Na misisi Usisi dia mesu me kotodwe. Come. Sisi ya ba mi nua ma ntima anya hwe ama akoa bi a wo se ye frɛ no Kofitanka ase. Ayi krache no. Wuhia no. Ihia no. Wo firi ya kwani. Na se kokura de wunni sika. Ya, afia. Iska. Ye, me dia wodi misika ama mi o. Na ya sidia. Yo fie na media wa Jimmy ahenu. Minister. Na me ka kire nse me nana na obre misika no. Ye kwa duba no. Na wo se no yonko no wa ye ne papa. Anase. Oboa. Oboa osuro no. Wunim de anase wo ye. Ye, wo ye de so obeti bi so. Osuro. Sese o me acheche o mo je bribe no. Nti osuro, nti no wa sha da se ne yonko no oboa. Anti no odi misika ba me no. No. Enka etu entu okwaye udo nano ne kasa se wa koto te se so nyunu na ne galantin so na be fa ni la so tu papa chinienim so na bo ne hu come on. Nwa. Eko. Abama no. Mama kaka akan Debbie. Me mama ne me papa di kan hia no. Kiss we ya. Second one fairness in enka etu entu wakwaye woti pe nano ne kasa wa ko to say wa nti wo hwe oba fan say ti semia me da bia me su eja ya ye wo be me la wo se meti ase ya wo be sesa me shebre enti be sa shebe da so ti akura se da bia me su je so kom ko kesi ya ki ma we ka tankas cross semi so ya me de nwa we de fata mi we de me ye tankas enfata mi we de enfata mi wa na ka cho se enfata mi me fata se mo ko kasi mu adwa we de enfata mi ti e bi ye fa ho e ball papa e ball no ba bonte kuma na e jana ade beso na we ofe kama ko se ma kama yemi ti pa kama na we te kura se sa na bia na we ya aye kakram mo akokro kesi de wakamat nanka
O de say me Judy ti o de aka de enu anu do. O de o ka o ye nti ni say obaye. Na obre. Ene na ma chinipa mi no. Ene na wanya sika. Ma dia so mo bi papa. Kwa kutawe. Na instrument fa Odobe ku fa ni akwa de ba me husu o. Na de ba me husu. Na de hona fa sika ni bi ansi ba me husu. Ko dru fi am me twa mo ani age. O so na ya di o. O ya di last time ba ni jaye o. Ni je pa o. I had that's all horse, so do pass the hour also. Sure, you must send them. To party. Well, do pass the hour so that I said I said, oh, so bad power. Improve how and Crantier never have so no, what's what to near here? Pro, fruit, ya, way. And Crantier, so one dead day, you I mean, my bro, what the young Paco, you more than has a young force row. By met me a co. Maybe Mobocco, dear grow, Bessene, Meko, Mayaka. Woman's uncle Tabuco, and so no crime, eh? Yeba, Quabana dear Pecasa, Quabana. I mean, so hey, and let the baby roll. Mammy, you're quite one year more, see a beignet. Yea, Shay, akokwa batani netiaba na enkumba mamie adeni. Ora do ye, mammy. Na chinchina baby am gina do ho na apese odo. Yeah, Muhammad. I didn't know yes, Uncle a day. Mo yankwala. Mam gina dua yi ho na jiwa ho me na ebre wo mo. O kan so da so ye ababawa. Ah, ye be fom da bia kasa bebre. Wo no so ha agene wo suku yi wa ankobi. Ah, ye do be fom so abeha ya agene sa. E de mama me tabi. Me de me say tabi o. Me ti say o baka jam say school man kobi o. Ye nya duane nkofie ni akobi. E na ye nya nkamfo a. Wo be mama me kasa o. Me pesa o. Me de me ba me Junso aba. Wo ko Junso hene? I haven't twin Junso. Oh, jai na ye adwuma ne nkwa ne na ya ba ye nya aduane kakra ensuo suo mu na wo de wo pese. Wo ye me kwa me ba me ku Junso aba. Ensuo ne ba o. Me ensuo ne ba. Le Junso de me ye. Wo ko Junso hene fa. Ya ha ni twin Junso. Ko bra wo ha mi o. Ma me Junso aba me sewa. Owura na edo. Wo ko no ko da wa na me ba ha beto. E ba odasa. Me ba me ku Junso aba. Wo kwai. Ai. Wo ko Junso hene. Na do ma chere se onim. Ehun adwuma na okoye yi. Wo de wo be ye fo ye no. Wo so sa hwe so do. La po. So ko Junso bra. E ye hwe so na wo so do. Me la po. Na wo ya la po. Bra se si aya o. Matima me ba wai. Wo che kakra bia mbeto a me dia ba bebo. Da bia e fo me sa me ye de. Kwadofo wo suku yi mu a wankobi wo susu e de wo ba fuo mu na wo ha adwene wo be kuntokwa saa ade na mo ha madwene saa kwabena onsani fa no so o misu fidie o ka wado tum wo so ka wado tum enro misu akrante fidie o wo kofa na yi wudi fa soro okay Matthew se Junso na ko Junso se de twaso na do ora ma na dada de ye kwabena dada de ye oh enso na ni nye kokwe dabra wa fidie na wo kana wa won de wono kwa no akra ma na ayi so ha adwen kra tu mo ha adwen ni ayi ni dia ni ayi ni pa e che se wa share konfo enkura we ha ma dwene te je me ye be fu mo ba ha me sa ba ha me kasa sa everybody stand be hwe me nanke enya nkamfo aye bese sa akofia kodi hwe nsu ikura anim nye ye howa kwabena akọwe no afan pa tunu baby owo bia obeba
Hwɛ. Wonya ho ada. Wonya ho ada. Ora Awurade Nyankopɔn. Akoe kwadwofo. Na woni so aresa. Ei. Me kwadwo so me kwadwo minim se fidie kura yiw. Meyem prim. Se wada. Na woni so aresa. Ah wo se hwan kromo. Hwe hu ye o me hwan. O de. Film so na. Adai. Ei. Woni so ade wo. Me mani so ade. Mani so ade. Na woni so ade. Edwene na wo fu ni ntem. Edwene na mfere ade onipa bia na afu no. Na nka wo yonko ne me. Machiri ba de wo beka jese mani so ade. Ja ntimada na mada na ese bobo me. O se hwan kromo. Me koba mane. Eh. Wo de wo fidie no be yifira wo. Ah. Kono ka chema me de abdade be hwu tim bia wo de wo ha adwen no. Atuma chege na me kan wasem. Owura. No way. Me kwa woda dua bia sia kana na mi no atosu sei. Ye. Ana wada. Ana wo se hwan kromo. Ye. Akuri. Obo. Keke bobo. Wona yehwanim etu. Abo. Hwe wanim odigina o. Amina wo de untusu chachem sa. What did me o? What did me pa? What did me? Enso ni bo Mrs. Ara. Hwe nyina na aniam na ade na ade sa. No. Won ko wo ha me. Jam. Edwene kakra ofu ye ono ka kire nse ni mani nso ade. Ofu dwen ajame. Nyame ado me de ekura banka ka. Kwa mabre. Enye nyame nka mabro ha pa. Ade. Wa madwen dodo. Beso mi sesankanfo no ne enko. Ko ne ko sesankanfo no ne enko ne nsuo na ninye. Ah. Me di ba fu mo ha madwene wa nko suku. Ye du ba fu mo ba ha ya dwene saa. Come de me. Ah. Mama na wo bo fa duane bi amba. Aduane wa kantanim. Yenye na nke enko tena suo no ne yanidi. Ka na ye na enko. Ah. Me de me sabe nkum be twa wani su bia. Ude. Da chi ubo nse ma ye. Hwe wati ho no. Eho no. Hwe. Nkamfo na bi motuni nyina. Apropro. Ah. Mo mesere nsuo na ninye. For what one? Wewo. Akuna mu wo. Wo ba we na de ba kwabra de na. Ah, nyame na me yeketo a, nyame na ese mfo ma me. Nsuo ne ba de ko enko ma enko. Anya we. Hwe krane. Wo so wa na hwe krane na wardrobe mu ana hwe. Hwe watade mu nkrane. Ah. Mo mesene. Daga kama kada ya zo mo de hamadin sa. Me nso mu no nka. Da kakra ko da enkro mu nyina wo hwiase da kakra. Ah, ada na mo hamadin sa. Ai. Bibia na na de party. Se la po no okoti ni hion, so okoti ni hion. Me la po. Ma me abotire o. Owura kira ne kwamfori beba. Abehwe se. Eyi ni bi wo so a. Kwamfori nro so wa kofuru kube ate awe. Ye, akora we. Mama junante nenko. Ya mabre. Wabra. Ye be du fie. So de wawi aho akoda kakra nti sa na abe. Kasa no, munya kasa ne enko. Owura no we aduane na wa hene. Fama. Manunsia. Dabi fama de enso a. Na obetumi de. Ono kwa no ankohwie ngu amame. Momesen. De comedy mi o. Aso no wafa. Jiomo en Na so kile film so wafa. Yenko. De wo de tutu mi di basa obe hu. E wo frɛ me la po. De bi ana oka. E entokwa no ma. Ami na ye be di ne ofie. Nenye ne yenya nkamfo e. De be do. Enkura me pa. Ne ka ho yen ka no nsi me ba. Na wo sa re de enkrate no. E pro be ba ase. E pro wo de ta bi e pro. Eti na sheda fra e kwamfori na mombra. Wo benya bi na na odie no. Ba me ka ho nante ne wo nante bokoro. Owura. Kwa bena. Na nkure yi waye. Ah, owura. Na ate ha na mafra wa nkamfo ya bene. Yenko ne nko di kwa bena waye. Ma me. Na da na waye din se. Be nkasa. Asembe. Itima me yo bia me de tie kurara si hei. E yo fe. Ye. Ti de wi am siti akura si obi amako school. Watimi afo so a titi mo wrem de mi akọ school. Oh. Na wonya nsere ya afoli. Ya afoli nya nkosie ne
kotra ne ayi no wobo wonya nsere ya afori school amako bi na ya afori akọ maame matimi akọ school president kura metimi adi adwuma bia ni ho akrachi ni bi a mentumi nye na metie kura na sia na nkrante afidie ti dabai anche ye be kokure kase mi kokure kase mo amene mi se nyam be kire wo de yonko ne kodidi nyam be kire ye be kokure na anu akwasi ma hu ba ye wo so ye adwuma o bank ono akwasi ma hu wo ye adwuma o bank kokure kase mo yeso ye ni mo bia wo kokure kase ye ni obia wo kokure kase mi ni mo bia ye nyina ye wo akura ha eto da bi wo kura mpese mi kumi hu kura na mi firi wiase ye wiase ye men kasa enkasa meba ebe ye yi wate ebe ye yi kakrakra se bia wa nkokoro kase mu a kwabena de onso beko mumu ba ko bekokoro kase mebe ye yi ye mama me rap o fire support de me kabi di me correct so de be mamia so me kwaba Come for the boss won't tell me why. Mate, Brady, me pay you some myself. Ye, Brady, some me cry, Yamia Chamati. Yamia Chamati. I am in for the creating your drum. Eh? Ye, Brady, you do fear. You do fear, babe. Eh, I see me baby can. Eh? Hey! I just say you do fear. That should be a no beko krokasiem. Shwe. You do fear bano. Ah, mempene da. Sembe ya wako suku. Wako suku mashena wo betene kurase ase na you do fear be yako. Shwe. Ani ma kese nko anu wo ye na de se yedu fi obeye ye nyina ne ye betena kura ya se ha ebe kogo de na ebe kokona wo de me ko ka kira me ba no se woni onto no bo ase minim de me ye me aduma nya me de a che me no na me huni hwe me hu de be si bia me hu hwe ni di apesi hwe yedu fi na di fra rase no hey I said that you be so sepaya. You try me na me ba. Owura we. Kuma to ye. Wo wa nye yi akwabena be ye yi. Me ka se mepena na mboa. We de nye mani so a mempene ne empene ne chira. Ah, na ka me kura de enani aka fiofio mini ho. Adai, ye do ane se na amene. Adai, na me die mi amene me mesi apene. Na wo meye yi ani ono ba no ye nyina be kire kura yase ya hwei akokobata ne netiaba na enkumba mamie adeni mame adenia mamie adenia boni awuye